Yamamunyina akwaba edemu banyansapo kasamfunyi so nyansapo na wageme so se yesane ne badwemba enyasam ketwa yahyamobo afi ahyase na ene yekajem semfin jampimienu ne aduonu mienu de yekona pabene so yekona kokroko yekona kakabensem so achese yemfa eniema eni agro ne yento niema ajeje mu kra se de emunim nyansapo ye botan titiru ene amamre ne ho amane wa Asante mantemanomo se ne be betiretimu na emu abaye na ne nkrabata na aye kese se ne ebe ebeko wiase afa na nyina titiru enchirima afeni e ba ne nim hwe efa ya mamre ene amane ho no yenso yebeji hini womu na yetimi ede atwetwa ye ho ba bia yebeko bia enne nyansapo yesa abane abesan ne badwemba se mu se mafa nyansapo batakari kese yi dia sha yese ye ba na nibere so a enye asem keto akra ene yabowura baabi na wa se wo hwe sabiesi no asi ekono a na hwe baabi a yewura na ese yewura fikase mu fikase mu a yewura no enkomo na yebebo ni yebetwetwe na memafa mbatakari kese ahye yi so wo panyina ni bebo nkomo no so wono so afa na batakari kese na hye enso so ye dantemu ne se meme de ne hwinim parakura bi nhyem nenso no opanyini de ne de eniema wom enunti no yebetwe ne yepre no ne ye ne nakwa akodi nkomo na mesrew wadaroma subscribe na share na like na wonso no fa wadwenche fato ase efamaye se ne ebe ya agudie no ebe de afei mpanyin sei ka kum ye gino kokuo num we de enya abo kokuo na emumu ye nua dasane oye nipa na wode akom ye de atete no na wodi mutintimai no e danso awom no e danso na afo nyina ba akomu a wono ene ne eba abebo nkomo yi yenko na yenkoma na kwaba na wono anto nanim tuo mfani din emfa nto dwaman na afei enkomo bobi wo hono ma yenhya ase nyansapo migidi se wage so se yesane ne badwemba obanyini medesha ya mama kwaba e de banyansapo kasa mfanyini so ejemuso abuno na impomuti sei boko na nanomada woroma wadama yedie yinimu dada na so ne bia na ohwefo bi afei no ohwe onim nipa ye ne bebo nkomo ne yempese ye be fiti prekope na yakoka bibia ebia ebeye mfumso ntino we de wa wo ha de ye beto ne de amaw wudin yo enianom ne adofo wadawroma medin ane na napom chicheku euro tumfo setu wadawroma mu achi abiem afos man kwa hene wadawroma mechia okuje biesu odehye enene oma atu ababedwa me hei wadawroma medin ane na napom chicheku Oppong chicheku ampa ebusua yenya din na wie afei ene ye behya ase ni atoja no ntima wadwen no emra ha na mo ani nso enko mfonyin nso Oppong chicheku papa wadaroma ene nyansapo me ne ahwefo ye pese ehu nsem ye pese yete nsem hwan ne Komfo na hwan ene ebosom yo medwase pi se moso mabo aprin ya ja mo pese mutie di wu na mo behunu so atene nanso yo ti e kase bosoma be kiremu yi mo nim no ate ase eno mani mienu no anya de baako edanso Komfo eye obi a tumi ede kasa fanimu e ma afoforo ehunu de omunim de ahinta ene ye kase bosoma ya de bi atete ye nananom ede konsa edi twa asa ema enne asanteman yeso ya be yakra behwe ebenyi fa ahudie enti bosom ne Komfo no nsusu ye bebre ewu se ye kasa bosom ye ade bi a eye tumidie bi a ye nananom edi firi soro baaye yakora no wo yawam kama asema mekan ye nuanom ahwefo ahemfo nananom ahemafo enim se bosom eya ade bi a ye nananom edi bam ye de tichire asanteman ti bosom so kan obi ne ma asanteman ebe ye asanteman na se metiase a bosom nye nipa na emom Komfo ye nipa mo bosom nye nipa da bosom ye honhom Komfo de uye nipa sa de me na otiye sa me na otiye nke be fro Komfo be fro me Komfo de entia enam honhom bosom na e kasa fa me mudi me ye adwuma ni nti me ye Komfo ena me honam no de
eye nipadua honam na mu wo ye nipa dasani ti bosom ya ade a wo fo ani nye dai enhu no na mu mia mete yi metimi di mani enhu no cho arefo bronku meku nhyani na etikum akwaduo no afempo ne ahya ase beso abiribrade ene emu amunim de ebebobo na akwa nti Komfo wo bosom Komfo a woni bosom no na onye Komfo na oni bosom no ede yesu na abekasa de afa ana obi de na busa de ana ne hawo ne dadwe ne kodanda ba ukoka akere wan nti enam bosom na obewa kan wo Komfo no ho no ena me yeti betu di sa oye nana ana oye Komfo ti Komfo bia wutumi ene wo bosom na Komfo tumi ene bosom dia na ne na Komfo onya bosom wahne yo Komfo ansa na obenya bosom no se ona mabontena wutimi hu obawe agya obawe ne ho ye mefe sa na honhom tie se de wo oba wutimi ye wo fe ema wo se ne pe no sa na bosom so no bebire ne wo oman Ghana ne afana ha ba bia nti Komfo ansa na obenya bosom no dis owale wo se bosom beka Komfo aye wale no wodom nukurem nkabom ene akukudurom ene ma Komfo tim de nya bosom nti bosom no ye nkoto ye nya sunsum no hwe wasetena ene wabra bopa wo mu na otimbe wale sa na tie na wabetena wo mu nti eno na yesene bosom aba na yese wode wo ye adwuma no sa na tie pepe nti nana waware bosom bi me nwale bosom bi na emu bosom ne na awale me ye okay arefo monwu sadia asemi ono nware bosom na emu bosom na aware no ensonso da ntem me ma ware bosom na bosom aware me no enso da ntem enu nti na oba Asante mantem anma yeze sabia kronto wokna man enu chinchini pe dompe enye dompe ene chinchini epe kraman se ok dompe eko chinchini epe kraman a eye musuo eye news pa asema ba wo ho na emu se aboa bodom ana wokna man o chinchini na wokope dompe dia enhya da enya asema enye news enti mea se me namwa bosom bi betimi aware me ana se gese ebia me wo bosom ni bi ana se bi wo mi fie ansa na etimi aba me so wa asema wa ka megina wa mawo ansa me ensa se obi chinchini na sunsum be ware na ye wo sunsum pa sunsum bone ena sunsum hunu sunsum pa no eye de oba ware wa ma oba yese me Komfo yi sunsuma anya papa no obe waro ma na be kan say spiritual marriage ye wo sunsum so a eye obe waro ma obeda na obayifo obenya ani na nso say ani no ntimi mfa anya ade pa ntimu de he na ope ye wo sunsum a obetimi abe ware wo eno na ye didi ana akura sunsum aware a aya na obesoso daye na ese obi ni usia na wonem mu no enye no ho asem na wo kan ene ewo sunsum bi ono nso bi a wo be ma wani bone ekoye bayi ena yesa wodi ono nso obeboa wo nte se akobi na wo nso de beboa nipa na che se ye nya mu be ese miensa asenan ewo honom ene na wo de maba aba begina honhum mu aware so enti honhum aware no broni be ka se eye real eye no krepa yo eye real pa no krenso se de wo hunu me hunu no ene wiase na aba no ye wa honhum bebere o ma sore ye de ma spiritual marriage na ehun mu yare ni wutimi nya bi ana obitimi nya bi no na me be kire wi ba ko ya abontene dwale ye so wa ko adwuma wa bre boss we de ma hwa obi enu mintunso yimu o hwehwe no wani yesai na ohun so honhum bi twam ana wontwam nti se ye wu nipa ena wu twam na obi aworo no ohun na degem abe wakono ana enye wakono abe wakono nti ba ko ye abontin dwale ye abon ho adija na ugina pete mu dware sanete ba ko so ye wa ho fama oba ana brema se de obefa wo ho ama no sunsun bi hia wa otimi ware chire mu kakra ho fama ahosiesi ana asesai ahosisi se wa sha atade na wodi pie no ye wo ba bu wo ho a oba sha atade ni sirem ni boom ebegu ho ni penchi ebegu ho
saa no honhom no duru ho no hu a se de nipa o wa atenka no saa na honhom so nya odo ni feelings de manipa ade bia wa asase so bia ebu honhom ade bia wa asase so bia ebu honhom enti eno so etima ohum e ma otimi walew timenya mienu ama ya hu siesie mo ka ho bi ye kasa obu ho sebi tafrache ma no gusumi na so kasa ba ko anim kasa obi na no a esesebie sanete ye woni pa bebre na wafa na wi ase ha ebi ya honhom ebi ya nsuo ebi kuta ni bone ye bayi ebi sukuta honhompa nti die okokasa atia no buta ho se oyesunsumpa ana sunsum-bone nti oni nti de beka ho abewarew ama wunya awarepa tu beda bia na se obi ni wo da obesore na ho afo no ay basa na mo kasa ohun siesi a wanhu ahun siesi ni papa de meka wata ase pa eno etimi de sunsum aware ye dai eteba arefo yenya niema miensa eni ebobo ehu adagya na yedwade wo amontene no meba bibisa ho asem afi ye kasa obi won ma obie nano a nipa bia ono ne kasa basa moma yehwe kasa mi ena afi ya hofade se de obi besiesie no wo bema wo ye oba ede apia bonten no etumi ema utumi kosia saa sunsun ya ye kan ene a ho asem ya ema etumi kowie sunsun aware na wo ka adagyabo ye yi ni wanwan mebisa ho asem adagyabo mi wo me fie na bi kura ya to fasuo di afa efie ho na bia mabo adagya hyew nti na mene nam abonten we de bia menwade de mo me fie na di ho na mfempie nko ba bia eno no metimi ahye bibisa mepa ma memusa wasem bi na won se bosom ana sunzum-bone ebe fia oforo fence wo omo abonso sanete nti se de woni nam wo o twama na ni boss obetima ba awura ba wa o yesunsun ba bi otimi wura sanete nti obu o se matumi punu na mo homoni nti otu wan punu edi nti na obitimi ya ade ne asoma se ni posmasi ade a wo ene no kotua ne ka na okwa so oloko punu hemfa no ba awura ade abetua oka nti sunsum bie no wo wiase wa otini se maloko punu ana mato fence wo nti oya dai di pie ba adu a obeye dai obewa ya digya no wabo me wa so de fie nso e so dem na jama bo adagya na wan so na ka kire o se aso dem ye bo adagya bi asofo ya pon asode otimisi house wo bi ono nko akora na eja sofo pese oje mframa eno nso no medimi be ye mfato ho akire o minimum obi a o ye Pentecost elder ogina puppet a wo preach kwesi ya da na akom kan eno nso no ye den na bosom ni wuram etra asoli gate ewuram tim ko kan asofo ma ne be kom ye mebusa wo obesi edua kora e kwan na ho kora honhom na famatini akotenem na ndese de wo de ayon gate ato ani mu obewuram busia asam no se na onima ene ye wuram e ka kire se wo do nsa ka abrewa na ati adoma nkoma asem ene ya bo wuram na ye wuram yie pa gidi se nkomotwetwe be kwa wiye no ye mu pi ebefa futuo ewum na ye sua de ewum na afa de abobra de akọ ye nim na se ye kan tintin ni ti awane se e ba de jabode a mitiwe me pepa mi wo fi a me mpehye kura na fine so me mpe san se e so si me so a menya kata asisi a ti me ta roro me hu ofie rough na se tintin ti wa ma ye kan nyina ne se emfa wo ni baabia wo adejabode ehwe ni yi na bia yi kura nke ntwam pepepe ya de a wutwam a ebetima boa ebeboa wo beboa me aboa afoforo maka adejabode ejina titiri anumere obi akọ ni nyuma ase waba tafuna pe bibia die ti saa anumere no eno so na ye emere a ahonhum ni na epie abedi won dwuma titiri anumere de jabo enye nana adogutafu so kra ma ya te ase se ye me titiri wo no anadwo na obo adagya aya ne boa pasan se saa tem no ye bra
we hia from afofra e be fa titiri wo ye memmenyi be fa na ensu e wo se be mu no etimi aye ensu krogin na se wo pema etimi aproduce man kama yes adaja nso a me body adam mempa so no nso kra no nso eno nso saa o oh na doctors for ne kaya mumu se omo se doctor no woda wo bo adija asimbisa ene di ntina akoto be shita na akoto ntoma ese obobo adija dia se hu hia be shita do be kata ho ese no ko be mahyew ntie ne pantoma no gu ne fa adija ne saa da ho ti so beda adaja kra ene e fa be shita ni mo kata ho cho efiri se saa mere no wunim dia wodi aye nipa obi okasa timi ye obi ahi ohu timi ye obi ahi ewia da bia meka ne se barema na oba nante egu ahodo o nante a obekasa odi be nante kura ne didi atema etim obi suma hunhum se nipa so mesi waye mesi ekọ ne koye ni bibi se hunhum ne duru ho na ohwe wutirim hwe wa adwene na ente saa obedani nani akọ na se oba no abo adija na woda ho a enye na kono ma ne nwa asam no we asam a ye bi se wo adajabo ye ne a ye di mutintima na yi yakono no e wo se yesua ade wo ho pa na afi ni hu kwan be fa so na ye nkonkofa bibi a ye mpe emenye ye komu ye nko ye nimai wo ka wre no wo sa ade besi ahofama se de wo siesie wo ho wa fade a wodi si aboboa no ya ma fade de ja ma mi adwemboni bia ebi kura na emai titiriwu ene ye tren wo mutimi hye na de esiso no 8 nti bi oteke mu no ye de ani ahu bia ne ntoma nyina emo nase nyina no na eguo na ne penchi eguo no ebi kura won hye danim se bibi se egu honom ana so se aja wo bi se wadress ni bumi wa hyedwa na wo de Yesu cross yi bi de ato ho ti hu mi nso hu Yesu cross nso a ti ne yemu nhye no a setere ya obobo awuremu yo muni awaka asem Yesu Kristo woni ho na wo de na wura wo bu mu mia no mebusa wo owo ho wo mu enu mo tekam ekoba esene ko no woni mo mu nina ahwene ye ahwene se fato wo he asene ahwene koro ya de a ense se wo yo ba ubie so de kire nipa dasani a onye wo ho ade de da wasene ntini yesi ya nkasa fatu ukom eye wasene ti die ntina wo de ato wasene no wo bie so ama obie be hu bie mesi adie bi ewo ewiase ya na bi wo hu obi timi hwa obi ahwene eda na sene keke ni sisi echi sanity sisi echi keke kra ahwene mo no nso sisi echi no hu ne penchi no wo nti sa no ko bedo a eye hu masam ne ye ka no nya hunam afam omo teke mu nye omu na ye nipa omo nam kejetia nye omu ni na ye nipa ahonhoma ba ebe pe nipa da sani di omo wura wo be wura nipa mu de awie ye breyi na ye na ade ne so ohun kura otimi hu se kwan ye den da ho dada ti wo so wura mu ne mo kura ho asiesie ohun yi a se wanfa wutirimu adwene na benya wa he na odi benya wo ema bebre omo ete aba sibra ebotutu no nya omu ni na ania enam de obeye no ho na sunsun ne de ba fawo de wawura no mabim tiga oba bia na barema bia de utie me e wo se uhwe sa ade yi so e wo nyansapo yi na wo de etu hofo ahusiesie eboa ema wunya be ma ne netena ahusiesie esa aboa ema no mabia adanso wo nipam no tu wunya bi upieti hu bebia ufiri sanity obu a wase fie bia ni mu amamre fie bia ni mu ntete oboa efie bia ni wo wa ne ka nsam basa de kirewo etise suban esunya no wo fie mu tise wo kase suban radio mu efie yo mu suban ya soronko a magi atum na kase fie bia eni se de esunya mu amamre ni ade a anya no kore anya no kore wasema wo kan atwema dwuna kosi enkomu bia esimiri bia etwemo yesu nsum asem ya oba bia yese ofo ehyen
na ni yem atade a wahye no no yem say show your stomach bia tina ni yem ni adigu ho yes maame bia no so to ka nim na owani ba kon so wani saa nti nipa be no mo ka no mu ka maame no sister yi ho a mo te ka yi mu no na ba kon ani bone no odi yi ni yem awode sister yi nim ho hwe nti omumienu maame na si a woko ena ba kon no so ne de nani ne ye nipa no no ono woka yen se fa ba be ya wode fa ma no na afedie broni beka se wa create scene aniema a wo ye no ho no amani aba ho ama obi ehwe fana wode ma no fana wode ma no na afedie sister na nkasa na wa dress sa no fana wode wono so ay confused ena ono so gina wo hu ne wo ye wo hu ne wo ka afi ko wi achi no wo ma hu ne koye wo se mede ama no osoko ti afi na ba ko na wo wa nipa no ibetu lady ne fo se na hu siesie no onhwe ne yie na enye wono a enka na wode yayi esunsum yede eko na se ahosiesie ya wo kan ni saa asem yi asie eka ebefo aso se eye no krantie emaba etitiru enhwe ho yie pa onse se wanya obi o wa nipa ama na anye we ya ama enka ebeye dene se awo ede awo wo benya bi ebise wo a wonam no wadi ka do ho ato apampa so awo to ho dada nti wu na wu se ye to ade fa onto bi so beto ti na ma ono so toye no obie mu dada nti mi hwe de ewum ti de me so me pede ya ma ade no me fa na me de ya ma ade ha opani na chese ade na no de na ye mema de memisa wo kakra nse mema ni bi nso hwe ye kwa ahosiesie ni ade mema de ya na dressing de se ja de na etra ne se ya na won mota na nse na wo motwe tra no ye fre bibi otu no atwe na ne boss eguo e na afi nso na wo de nika bia ba wo so wo fre ne sama shows na ne bi hihye no wo sire mu mema ne bi sire mu guo mo na honwi ni ade no ene ade gu nti na ye se sa dressing no nso no hadwen bebe wa honhom no ye wo ba ne be ma sadi honhom ba ma hu yo wale wo no sa na honhom ba betima hu wale wo abrante kama ubosi pisita no akwhye nika kotoa ana wahye no ma bi ense mfata se honhom ba ne hu musire mu a ede na obeye eye wo do na obenya de ama wo na se ye de bani pa afemu a sadi ye mema yesi hu oba bi na ye hu sadi nyame abode sitie na ye kontimi do no sanso ne mani bi wo asase so ye honam afamu no omso timi hu mema bibi a wosire mu nwi ni ade ne ona ho ne a no nso no kwa ada nti hu nso no sadi we nso timi si sa pepepe mama fa ade we mfa yon foto ho nkire wo ohun se kwensani pa kwensani a ya to yare ya ma no obaba ga jo so spiritual married ede ntia no de waye ho na kopa ni spiritual married nti hunhum bia paade ede efe ne mum akono wom wadawo manana no makonfo se bia kusa bia kontofu bia anim hu konfo ba so ba ni hu konfo ba ma wo se ba mani enu nso ntira na pa mia mani fi ya akobede ka me be ko mfie duni mi hu konfo ba ma na konfo ba ne ho otan gisa de wati sika akotobo so mo nso mi hia bi kura sa ada gisa de wati sika akotobo so mo enna me hu ni se enko yi nti ye kasa wo nipa da se ni kasa wo po ba wo pede efe me boa no honhom a wo china man ni na so ena obefa de enye anaje se bia obi a wo ba akom no na bia na adwuma yidi mu a bia wakonya nkonhia bi no wadidam na etwa bia ba ne ho ana ne nanim enya sa honhom mfa se bia kusa bia kronto nipa hunu bia akeke se o mekom no ai ampa se wa ye ba ye wo be ma nso ye ne uti ani udi nkomi wanim tadwa ahofa no ho pa nana de eka hu bie mu na afi ye ko anim ye de ni twato a wo kan na wo kase eno nso ye wanum kasa minam metemikam me wo me fie ebi kura nipa na obewura mu minim ne de nanso no ono nan masam ode bayi enye minim sese nipa no wani ti a wasam nso mitimi fie de mitimi nya akwadwo sa ana me nkan no na metemikam mu ana me na mabonten de wasam nso mekeka bi kire no ti saa nipa na ono obedi saa nsemu de a kire me so wani na wakana me so mkoka bia manya amane won nipa bia no wo obofo a woni nenam obofo a woni nenam wias kwatimi twa no ho beso hwe
ahom wo wiase o e wo obu wo a woton ade sunsun betima da ne ho bodamfo abesere wade a saa mere no na nipa ba ko pe na abegina de ne ho ato de saa sika na ma obeba no so saa sika na eda wade ani mu no dudu no eno na wo pe enti na ba ma biya na ye ma saa de ye so first abeba na ye de asema den no famine oba bia so ye oye wo bad ye wo se wunya abadaye ene abosmo mu wo wiase afana no emre bia omutimba beso ni bahwe ye wo bu wo kwa ya ton wo de na ma no nti ade a wo ton no anasa de wo to oba ya ade amana ye wo hia ye wo bufu na se ogo ho a wonya wo wiawo na de nipa nka wonya wo de aye wo nti obeba no na obeka no aka se medase na me nhira wo ana medawase eye obeka na wanka bi ete wo ho ofeso nti die nti na wontwamu na wonko akwabwa a oyo dwumtuni nso na board nyum se na wo pewade aye dada na wo ba bia wo mfamfa wo pewo na wa ye obibi dada nti wo hyeda na wo de akwakofa ho no so wo kan ye na aka wa no tumu a enka nkofa amane ama ititiru ye maamenom ye nuamaanom ye nananom a mo wodwum no obi kogina na niema ho a na wanto bia de obaye no ana animu odi behia wo no na de asem de aba sese wa cheche ni miensa na wo boso nyina mu de ama awie na spiritual marriage no nana ebi aba me so me pese me tu me yifiri ho no mo nanse me ne nye ho be ma obeda be sori bia na obi ne nada oba beda be sori bia obi ne nada ne ho afo enne ye nuanom asofo yi ebinom kwan ya wonum afaso a wonum de saa spiritual marriage we ebu ye nuanom ma no titiru ene mema ni binom nso no ahomte ekwan bai ena obi ebi wo no so no pese firi so no ono a betimi aye ana ekwan bai ne fa so a yo me nua ye me de se odi asem wi aba saa hawen koso o man Ghana mu ana wiase afa na hu nyina kire se ye mante ana mama wa o maba no o mam bie o mo ho ama tokura bedam enti obia ebeka me ka wa asem wi se sofuti mbedina ka se obi yare spiritual marriage watu amana otu ni sei kane tete no ewiase bibie ni ha obeye wo man we ma na ewiase afa na ha na ahaban ka ho a enye yiye ana haban ka ho betima ye yiye da ye wo eho adure betima posa edi ama nananom ne kwan da ho a adibu spiritual marriage bi ho a eye ofie sunsumbone ho no wawalewo awo se sunsum na oba wote Komfo no so no ekoni sa sunsum ni kokasa no jawo pedema no enu ne ko bese okọ no wo yese won ja ne pe mana enne masum abrafo obem awo se o attack suman no ana sunsumbone no physical no jawo adem de ma nti sofo no so hwan na o ma na ko taake no de abrawa ma wonyi wa hoto ebusa wo nje Gabriel nje Michael difo Elijah mwanya ene ko attack de abrawa nti nya mitimi ade nyina ye nti aye hu asem ni nim se hu asem so nka Nyankopon na tumi ni nyina ekura na die na nka odwane koto asofo a enka na nka no ano ebusa wo ye nananom so tete amamre no edi nti no manfa Nyankopon ankosa na ye de abosom ne kosa ye chechire Asante amamre no ade ni amfa asofo an chechire Asante amamre obisa asem entina ewo se ukohu Komfo a bi kura se suman na honhom na ewo mu no ono onim no na wogura honhom mu na afi otumi ye ho adwuma enye ba bia keke debi enye ba bia keke ye wo dunsini wo ho asem a wo bosu dunsini betima hwe ama nakọ ye wo malam obetima hwe ama nakọ ye wo Komfo obetima hwe ama nakọ sofo de ne sei u preachi utu nipa fo na woko ba bi ne ya bomidua sofo adane abakwasa na tete amamre be ni wom se sofo dane dua nti abakwasa be ni wom se sofo ko nwuram ko te ha banduro ba ye edema yare fo ma ne hoto na de omo ye pa sa na te di sa sofo no wafa he osua ne he ana bible no ewom se obi nwo kire na na asa bibisa aba awuram frena nanom
no mo ma onimdia na ani na fa te aduro fa behwe nipa no Bible say ye ni aduaba ne mfa aba ne nsa nyarewa enti sofo ni wuridi Bible ne he fa no hu sa habawe wo ka bo metim sa yale we ana yo Bible nu mo be nyankopon kire se fatame ewu fa goro fa guakuru fa nyankire ne fa aposo mpo fa wei fa ka wei bom fa yale we fa fa manipa ni na ya habandi na abubon habandi bebre ye wo guakuru ye wo aposo mpo ye wo tame ewu ye wo nyankire ne ye wo tafame ye wo me tafame ne me ni na wo ye wo guakuru so wo ho ye wo goro e wo ho Hamedi na ubol bebrebe ye wo widifo kete habani bidinu pa widifo kete widifo kete aban bia wo ne dwumadi a wodi e bia wo yare etimisa tisa aban we no sofo no Bible mu yemfa ene ye kotu di man sekeka we bom fa sa yare sei mibusa se wanhwe ya fa beju sika di nenso no o problem na wo de kwa ye wo haw no ahunhuma ware no ebeda so awo ho no ma wanhwe ya afi na na chese wo kona imu kwa akoye kese kra nana efutuo ben enne komo aya twetwe efutuo ben na ade bema emabunu a wo mu ehwe efutuo kakra me de bema me maame me nuanom me yerenom me manante me mabaawa me nuan kotoa mo se me de mensa eto nsayem enne enibiaba mo woni nda ho enibiaba mo woni nda ho mesrɛ mo mahu sie yade ba ko ehia me munhun koyan bofa so mo besiesie mo ho sɛdeɛ na nsɛm ba o man Ghana mu no sɛ ne na ahonhoma enye papa emu bɔne emu de ye emu de enye abegu atese e wo man Ghana mu mesrɛ mo kasa mahu sie mo hwɛ ne yie ma me ene nye hyenhyen ni na yesika kokko enye babia na woso wura kopo wa hadesa mesrɛ mo mpeni papa na ansa na abon se saa nipa ne ni papa no sunsum kura bakoko wale obi a wodi ka ba wura ne fie ye ho enquiries enti uye nipa na wo so bepo wa yere saa pedia unim sa ha wo koi etombre bi na titima obekọ akoto nipa no mesrɛ mo momo ani na wo na na sika pen ayese hunumunwi otwe a edene se beba ntema ma wo mesrɛ mo futu kakra me de bema mo no piao arafo sɛdeɛ mo hunu no sɛdeɛ moate no sɛdeɛ mohwɛ no nyansapo yesane na badwemba adeɛ baako na masua ɛwɔ saa nkomotwetwe mu ɛbrɛ wo twedi ampɔ no obo atro ne asase na obo ɛpo animu empata nyina no ne doba Yesu Kristo ba asase so bɛka ya obonsam de ne kodina banso tententen no ka kyɛn sɛ wonto no mahwe fam na ɔba wɔde wiase ma japade nyina bɛhye ne nsa asɛm a nyankopɔn ba ne mpa na satan kam gidi sɛ wɔto no wanka mpa abɔfo bɛso no soro no ka kyɛn sɛ enso awurade onyankopɔn enhwɛ de me ka de akosie ne sɛ yaka adejabo yaka ahofade yaka ye kasem enwunwa chinyi sɛ me de mikura bible enwunwa chinyi sɛ me de nyankopɔn wo ho enu nti no wonim sɛ ekwa yi mu ka na eba na bɛbɔ mesum nyame nti makodire maka na bɛbɔ hwɛ ho yi nti na ɔde adwen de ato etim sɛ onima enne wate sɛ adejabo ene saa ne yema ne nyina no etimi ma obi timi nya saa spiritual marriage no ɛwɔ hɔ no ma ɛsunsunsanso no enye nana wadaw ma ye bewie sabia ko to ye nyansapo ye ne kwahwahwe apa bia enkomo na se ye fidie no so no ye nye saa ne ma bi no abiye no ɛwɔ so wadaw ma obi ahwew obi kon bedo se ebia ono obedi nkomo na wamma na dwinkyire bi wamma na futu bi ana ne ha obi kura ho no ma waboa no boy na fa wo telephone number to dwasen hawa my telephone number ana say akwasi bruni be kan me mobile number 0200 81 68 28 ana say 0543 94 07
1-4 ofra eyemea na napon chicheku na ubenyame na woni matwetwe ho frɛ na nso bepe wayaresa uyi die nkoso medamas na pon chicheku no menso midin de abusuapani owusu tuomi NYANSAPO ka samfonyi su ni yesan na madwemba ye mamu nyina ammo ene hwe oje yahenewa Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mantuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya